Yesaya tidunum. Moab ho atemusem. Enam se anadwo biako wase a Moab abono. Enam se anadwo biako wase kel Moab abono nti. Warefro akobait ni de bon sronson biakosu. Moab retwa adwo. Na ebo ne medeba. Wonyina abobotikwa. Wonyina yi won badwese. Wo frefra yituma, wo mro no so. Na wana dan fini won prae so. Wonyina retwa adwo so pii. Na Hezbon ni Eliaritiam ma wote won ni kodru Yahas. Yenti na Moab akofo tiam denden ne kra ho popo. Makuma suma Moab na nadwanefo kodru so a kodru Eglat Selisia na Luhit afroye no wode ne suyo foro na Horanam kwaimu wama oseye adwutwa so na Nimrim asuyo no asai poto na esre adwan na wura asa wura munu ni hobio enti ade a wanya asie ne won akorade no woso akotwa mpampro so bonhwa na adwutwa no atwa Moab asase so ahia nisu adru Eglam nisu nso adru Bia Elim na moja aye demon nsuo no ma na mede ade foforo nso meka demon ho jata beba Moab adwanefo ne asase no so nkaye no so